Attention TV foɔ ɛnɛ anɔpa yi yɛma mo obi bia good morning. Mɛsrɛ sɛ sɛ wowɔ dwumakuo bi a wopɛ sɛ wobɔ ho dawuro akua ntwiwa wode ba Attention TV foɔ mɛsoa de akɔ akyi ma yɛatɔn no kamakama. Dwuma bi a wɔ sɛ wopɛ sɛ yɛbɔ ho dawuro wɔ Attention TV no wode ba a wohu Attention TV foɔ mpaninfoɔ a wo ne wɔn di nkɔmmɔ a akua ntwiwa me ankasa Mɛsoa de akɔ akyi ama wo kama ma yɛatɔ. Yɛkɔ Atebubu ɛna anɔpa yi, awerɛhosɛm, sɛ wohu sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm, sɛ ɛyɛ abayisɛm nso kakra na aba abaamua no ti mu o, wontumi because sɛ nnipa dasani tumi tra asase yi so sɛ wɔbɛdi saa adwuma yi na sɛbe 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 na kyerɛ sɛ sunsum a ɛkita no no ɛnhyɛ da ɛnyɛ sunsum papa. Atebubu asɛm a ɛsi hɔ sɛ abaamua bi akɔ hae obi dan Na kyerɛ sɛ efie no koraa nyɛ ɔno ankasa fie. Ɛdan a compound house obiara tete ne deɛ mu baako baako. Na wohu sɛ sɛ obi a ɔhyɛ abrabɔ ahyɛase biara a wotena fie a nsuo nni mu, adeɛ bi a yɛfrɛ no akwadaa gyeɛso anaasɛ gye Nyame wɔ bia efie bi nni hɔ anaasɛ obi a wahyɛ abrabɔ ase biara gye Nyame deɛ ebi si ne dan mu a wɔgye nsuo tɔtotɔs gu mu kakra sɛnea ɔbɛfi adwuma bɛba na wanya nsuo bi de agu ne nipadua anya baabi de ato. Aberanteɛ atɔ saa gye nyame bi de asi ne dan mu wɔ bi fie na wɔ hae no mu. Na deɛ wɔyɛ ne sɛ ɔno wɔmpue abɔnten nkɔ nkɔgya n'anan. Mm. Watɔ kɛseɛ baako, ketewa baako, wɔde nsuo gu baako mu na wasan nso agya n'anan agu baako mu. Wei na efie wura, na ɛyɛ me nwanwa sɛ na efiefoɔ no nso wɔn nte sɛ nka bi, ɛhɔ no ne asɛm nti na mese ebia na aberanteɛ no ɔnkita sunsum papa. Efie wura sɛ watena fie hɔ akyɛ nti ɛberɛ aso sɛ wɔntu. Wɔse wɔntu, wɔse wo wobɛtu o wontu o, ɛwɔ sɛ wotu, wonyɛɛ me bɔne biara nanso me ne wo honhom nhyia, mepɛ sɛ wotu firi fie ha sei. Na ɛyɛ by force sɛ ɛwɔ sɛ yɛwura ne dan mu na yɛkɔyiyi nneɛma gu abɔnten because efie wura se wɔngye no bio. Yɛwura ne dan mu a, Ɛgye Nyame na sɛbe agyanan nko ara abɛmoa yi agya ne nan agu mu ma asan adwo nso agu baako mu na ɔne sɛbe saa adeɛ no ɛyɛ dɛn ɛda na yɛbisaa no sɛ adeɛ wei a yɛpɛ deɛ ɛmu ɔdu dodo ɛyɛ dɛn a ɔse ɛyɛ ne gold wow wo deɛ ma yɛnkɔ nkɔhwɛ gold ko a abranteɛ yi ɛka mmra sisi a. Korɔbea Asante, Nana Korabea Asante, momfa no nto so mma yɛn na asɛm wei deɛ ɛpaa ntoma ankasa. Amanebɔ yɛ no ɛfiri Atebubu wɔ Bono East. Ɛno nso ɛba ne sɛ abranteɛ bi na kyerɛ sɛ nea wato ne bo ase akɔ toilet agu ɛyɛ jerrycan rɔba ɛmu saa rɔba kakraka yi o ɛna wagya ne nan agu mu ara afe nie. na esi ne dan mu. Na sɛnea mekaeɛ no, Donald Trump ka sɛ mote shithole mu a, na ɛno nso wama abu afu sɛ buroni mmu yɛn, ɛna buroni wɔmmu yɛn. Buroni saa na ɔbɔ n'abrabɔ. Rɔba no na ɛda soɔ no. Mm. Na ɛyi ɛ te wɔ ne kakra nsa na deɛ yɛ ne yɛ hunu deɛ bi a yɛ deɛ aduane nsi ya no ebi a na nkurɔfoɔ ɛnyɛ koraa. Enti momfa nkyɛ yɛn. Rɔba kakraka esi hɔ yi, Ɛ, wei yɛ deɛ hia, jerry can. Dɛ, dɛ, hwɛ, da bi o. Wei yɛ deɛ hia. Woyɛ rɔba kɛseɛ yi a, ɛyi, ɛɛ, yɛ a na ɛyi, ɛɛ, nkurɔfoɔ pake nneɛma gu mu yi, anaasɛ bi a sɛ wa, nsuo nni wo fie a, wode sɔ nsuo gu mu a, ɛyi pa, wei bɛyɛ sɛ, Wode ɛɛ, kora ba, nsuo si ɛde hɔ. kora nsuo, bɛyɛ quarter of a barrel, asa ankorɛ, ɛha, Emu kɛseɛ, so. emu so paa, baabi koraa bi a wɔn pake. Na mo bie so ayɛ dɛn? Ɛnkyɛ hɔ agye. Ebiri nko ara. Sɛnea wɔfa kaa yɛn mu redidi a, momfa nkyɛ yɛn. Yɛn nua Nana Korɔbea Asante na adi nsɛm no akyi. Korɔbea maa hɛn, na Atebubufoɔ, saa na moteɛ? Ɔbampanyin wife megye wo so. Saa na moteɛ Atebubufoɔ, Korɔbea? Atebubufoɔ nte saa na ebi ɛyɛ ebi mu suban. Akoa no na ɛda ayi Angel TV ne Facebook live so no. Mepakyɛ ɔmanpanyin girlfriend no deɛ sɛdeɛ wodi kan kaeɛ no rɔba yi a moka yi ɛnyɛ rɔba biara sɛ dodoɔ no afrɛ no adom rɔba last size wei yɛ last size koraa na aberanteɛ wahan dan ɛɛ afe na watena dan no mu ama afe no aso ɛna wasan atena ɛdan no mu a 8 months ɔmpɛ sɛ obetua ɛdan no ka na efiewura no abɔ no abɔ no abɔ no ara na deɛ akɔ akɔyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛtu no by force. Enti yɛkɔfrɛɛ n'abusuafoɔ ma wɔn bɛgyinaa hɔ sɛ yɛreyi nneɛma yi. Enti nnipa mmienu na na ɛreyi nneɛma no. Wɔreyi nneɛma yi ara gya yɛfii sɛ rɔba yi a ɛsi hɔ yi ɛyɛ nsuo na ɛgu mu nti yɛfa adeɛ no abɛsesa nsuo afiri mu yɛwie a yɛafa rɔba yi abɛsi abɔnten. Yɛkɔbie so a ei ɛde asɛm ni. Fra monka fra hɛ akoa sɛe na ɛnso aberanteɛ paa wo sɛ na wahwɛ aberanteɛ tetere kra mo na. Oni girl ɔho. Ɛdeɛn na ayɛ mma wɔ adeɛ yi mu yi? Me deɛ mehyɛ baabi koraa a mesere yɛse adamfo sɔre bra na adeɛ no nnipa mmienu yɛntumi mpagya. Ɛna ɛndeɛ yɛn ara yɛfa bɔɔ yɛn ho so yɛtwetwe adeɛ de bɛsii abɔnten. Kyerɛ sɛ yɛpagya adeɛ no si abɔnten anni 5 minutes na aberanteɛ yi aduru hɔ. Ɛduru a yɛse ɛn aberanteɛ, yɛyi adeɛ bi afiri wo dan mu hɔ na yɛnnim adeɛ ɛwɔ mu, ɛde ade na ɛwɔ mu, ɔse ɛn ɛyɛ bowls ne nkyɛnsee na ɛwɔ mu. Yɛse ɛɛ wei deɛ kɔnkɔnsa nni sɛ me danseni wɔ aburokyire, wei deɛ wo a wogyina ha yi deɛ yɛbɛpɛ sɛ wobɛbue bowl yi ne nkyɛnsee yi so ama yɛahwɛ. Ɛndeɛ bra yi mpɛ sɛ ɔbɛbue, ɛna man baako kɔtwe belt, ɔkɔtwe belt de bɛgyina hɔ ara. Na ɛwɔ sɛ senior man hwɛ sɛdeɛ ade no rekɔ no a, wankɔ ankɔbue so a, asɛm bɛtumi aba. Ɛna ɛndeɛ ɔkɔbuee adeɛ so, ei, ɛde asɛm ni, toilet paa na yɛakyekyere no sɛ ɛ ɛ ɛ, menhu deɛ menka koraa, ɛtuo mu ɔsum mu, na kyerɛ sɛ ayɛ mma a mmoa gye afa. Ne yɛbusa no sɛ, ei, Kwabena Boateng, na wei deɛ wei firi he? Nkyɛnse no atumi adane eh, toilet. Korɔbea, wei deɛ ma me mmra mu kakra. Eh, efie no a abranteɛ no te mu, agyananbea nni hɔ, ɛna mantam hɔ nso public toilet biara nni hɔ. Ɔmampanyin Kɛfrɛ, ma me na ase. Efie no a abranteɛ no te mu ankasa no deɛ, toilet nni hɔ, na mmom public toilet a ɛwɔ nkyɛn hɔ koraa, sɛ ɔyɛ sɛ ɔrenante akɔ hɔnom a, ɛnni one minute koraa na kyerɛ sɛ waduru fie hɔ. Na ɛnyɛ ɛno nko o, Five Five bi na esi hɔ no, a wohu no sɛ Five Star anaasɛ ɛɛ Angel Cola na egu mu no, ɛnyɛ Angel Cola, ɛyɛ dwonsɔ. Kyerɛ sɛ ɔyɛ ayi no a na ɛno nso wadwonsɔ agu mu, na kyerɛ sɛ watua ano na ɔde asi hɔ. No ɔwɔ yere wɔ mma. Nika de ase agye ne nsam yɛntra so. Korɔbea nti sɛ sɛ moyɛ ne dan polisifoɔ akye no anaasɛ na ɛteɛ because wei deɛ sɛ wa pollute environment no. Ah, na na busa no to so because mm. Linda Ade busa sɛ nhoma no akoa no ne nhoma no atete. Ɛyɛ good question. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ maame ne maame ne yɛ sɛ ɔretu no no. Ɛsiane sɛ ɔkɔbɔɔ abusua amanneɛ nti no, na ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ biribiara police case. Nti sɛdeɛ ade no kɔyɛeɛ no, amma yɛantumi ankɔfrɛ policefoɔ sɛ ebia wɔmmra mmɛhwɛ. Na mmom aberanteɛ no na yɛyeree no ma ɔpɛɛ aboboyaa ma yɛde kɔɔ bɔɔla so. Wohwɛ deɛ ɛda TV anim yi a, yɛde no kɔɔ bɔɔla bi so na yɛsɛ ho sɛdeɛ wotumi twaa ntorɔ kaa sɛ bowls pɛ na egu mu a wobie mu a agyanan gu mu yi deɛ, ɛwɔ sɛ yɛdi w'akyi kɔ tɔlɛt no so hɔnom anaasɛ bɔɔla no so na woakɔhwie agu ama yɛahwɛ sɛ ebia ɛnyɛ ɛno nko ara na ɛwɔ mu. Yɛkɔduruu hɔ a, wɔpagyaa adeɛ de sii hɔ a ɔno mmom asan afa adeɛ de akata ne hwene. Wokɔhwɛ no ɛtew sɛ me sɛ abranteɛ no ɔnkita sunsum papa because nipa biaa a ɔte asase yi so a Nyankopɔn abɔ a ɔyɛ normal woyɛ normal no wonbɔ saa bra wei ɔnkita sunsum papa Akua Antwua Accra.